therefore medase nesoso say wode wafidie ato Adom TV dwumadi a wo hwe eye nkranhye dwumadie na me amegina badwam a medi ho chia me wo fra me ni tekotegu a wo mfom ye medase me se me ka kwansidi a esi empo yabrabo yiedie ene ye hyebre ano ye hyebre onyame ma obi a hyebre na hyebre no e yakwantuo ye fi nkwadamu edum pan ni akote aba sese yetie na wontimi nya duaketoa enso aba se ye do ahwe fom sa akwada sese wunyini edore ema wo hini esi fom yi na wo ye empani. What we are dealing with is an immature inner life, not an outer life. Abraba ebui no ye won nyoma enan ya ebehia akwantuom challenge ne edine beba demand de so sen wo beba abrabom threat de ehu beba ena mpo setbacks akwanside beba se utimi ekwadre watinkamu wadwene mu woni ye ene mpo usubane ene se de abekire nsem ose afa ene okasa mu ena waye na ebebre ene ye hwe abrabo outer mi wakayo mi kura mobile phone o ma woe mi dadan mu ena mi ntade efo. We are only focused on our trappings. Me a Dr. Wan, me a Professor Wan, me a Archbishop Wan, abodni akase ene ye ma ho na esan se ye de abodni hwa ye hunti no ya adwen pro so abodni de ye mpa kira kwan me yo kunu me yo yere o ka se okunu de ware ye de subampa nyansa tuwache ahohyeso no kure ene pepepe yo ene bubura me se de ye de tuwache nyansa ahohyeso no kure ene subampa ene bubura tinye no ane se me ho afi me yo mama me kura kai me dabi eno ye mfam bubura eno ye fe na outer ene de ansem fata me ho sikani bi a wadi hia kojokojo da na wantimi ansore biom sa na me ho sikani bi odi hia otin pagya na mo be odini. The difference is in their mindset. Wahunu ene me ho obi a wonu tu ohia mu wo ye odini ne na adwene ene me ho obi a ye wo no na sabisika kokora ne nsa no enso no osere no adi ye nyina abrabo a ye bo no Nyankopon eboye se e pepepe ye subane ene be ma yada nyoma bi adi. If you think in extraordinary ways, you get extraordinary results. If you think mediocre thoughts, you get mediocre things. So what dream kwada adwene a unya kwada neoma. Wo dream penny yo adwene enyansem a wabrabo nsunsun so e de. Make ebi si abrabo ya de ebi so e de. Ebi si yenkoyi ebi si ekoyi. Ne difference no eye woni suban e na said de wo kire abrabo asefa. Wo de utwe Onyankopon bo soronko. Odade bi dua wo musa be ya abrabo mu. Wo de obi de achi. Sa de na me ya se. Wo be kwa samado no. Na do do egu ho na de nyoma pa ajapade nyansa akoda samado. Wona anya kwan ampa nyoma Nyankopon de wo musa wona na adie. Wo be kwa samado no bi da wa ne bu afu. Awrewo ne oyawdie. Esanse ne Nyankopon de dua ne mu no. Wanwene ampa akade amfa anka ho anadi. Obi de oye na odi akire obi atonyom ye nyina ekotonyom obi eto aisota ekoto aisota obi ewe na sai ye pedodo esuban esene ankrakra esuban ye pedodo esuban obi ebi meko ebi ene ekọ eden wo ba wonko nti pede ma wada soronko penyansa ne akade suahunu ene nsem ba ma wada soronko woni pa ni mu dempo wo yere hwe wani mu akasa owura wo da soronko ena wo kunu so se awura wo da soronko adwuma wo ye no obi ntime kasa wo de adwuma ye eda soronko me ne baba bi adwuma Adom TV e friend Priscilla ya no friend say ni te ko me do be recording me de mirika na eba e sign na no kasa ene empo na adwuma e so ani nti ma wadwuma nso obi ani no nkasa wo so da soronko ja se wo bon krofo so bo ena we na ye na man koyie ena me de me ohiani ba antidien ena me de me Ghana ni antidien wo de oya Ghana ni kura na se wona je Ghana ha enema Onyankopon de ache no edo so se omani bi so ye suban a sabe ayen kwada suban ti ne ye bre ke kromu a ensuo to ne mremu owia do ne mremu na ensa ase bebre so kom de ye ni ada ye twen so ba ya maya na enkwada na twen se empanin bedi wonanim empanin de wo pa kade eye ne sefata on ho toyo me nko bi
Odofo mani bi so ye suban a sabe ayen kwada suban ti ne ye brɛ ke kromu a ensuo to ne mrem wo ye pani wanyini enioma a wo ye kyerɛ nkrɔfo a ensɛm fata no jamu ensɛm a wo kan wadwen po so a edi wani ɛma ho bu abomfia ɛma abufu ɛma odi awere ho no jaika jamu na kan sɛm a ɛbɛhyɛ wo nkuran bɛma wani agye ababɔ mu na ekenya awo suban a woda na adie yese obi ba na wayɛ adwumaden yɛkɔ anu agya yɛ pa yɛ yie jamu yɛ adwumadene wɔ mmerɛ obi ni hɔ adwuma ɛsɔ ani na mpo yɛ de safata ne mmerɛ mu na wabrabɔ ɛbɛda adi. You can only become an adult if you put away your childhood system, because what is the appropriate system in your childhood is inappropriate as an adult. Enyoma ebuan kwada no emwan pani suban ebuan kwada no emwan pani ene ya ebuan kwada no emwan pani kasa nkwada be ka de be che ono mpani ka emfa nche hom ensese dum pempenso bia se o ye pani e bia wo ti aban adwuma bi mu pani mu se bia wo de wanyina awade mu se adwuma wo ye wo pani mu wo de wanyina bu mfre de wo hwe ya wo ye pani wo ye adult a ma wo kasa wo beka ene di se pani mu na e kasa ma wo ne ye susu kare wo ne ye na hye wo atenka so atenka na ya de nyina o ya atenka na ekenya ne ye atenka na besa oba na de bisa atenka we no ebe boa me ana na bisa won se sa atenka me na de ye nkwada atenka na empani atenka. You should not be bound by childhood systems. You should free yourself from the childhood ways of thinking. And you can show that you're an adult. When you become an adult, let go your childhood things. Aha, and a major war. Now, as some imagine so they can't same way no. Me say me find the Bible mu and found say Christian and anya Christian. Creating human edi kan no chichemu edumiensa. Etredumiensa chemu edu ba kon say. Emra me ya kwada no. Ka kire emra me ya kwada no. Me dwene sa kwada. Me kasa sa kwada. Nimpo me kire me ti asa sa kwada. Na manyini die matun kwada kwan no mu ajeje mu. When I became an adult, I put the ways of childhood behind me. Binyini ye die me jan kwada ne omane ye. Odafo me da se wo hwe me. Me giri se wo da wo pani. Wa no kasa beda di se wo ye pani. Wo ne ye beda di se wo ye pani. Na wadwena badwene mpo ni nyansa abefa mpo be kire se wo ye pani. Onyame enhyira. Me da Adom TV mpanimfo a obo machi dom. Me kan maka se Babs, Webek Ampedu, Priscilla, na camera for ni MCR for ni sound for abo amenyina. Me da mo ase. Onyame adom a e be san hia. Uno nyame entina. Obi